Genesis ti 41. Na mfeɛ mmienu akyiri no, Farao soo daeɛ, na hwɛ, ɔgyina asubɔntene no ho. Na hwɛ, anantwibereɛ nson a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho firi asubɔntene no mu ba bɛdidii ɛserɛ no mu. Na hwɛ, anantwibereɛ nson foforɔ a wɔn ho yɛ tane na wɔafomfɔn nso firi asubɔntene no mu dii wɔn akyiri bae. Na wɔbɛgyinaa anantwie nson no nkyɛn wɔ asubɔnten no nsunoa. Na anantwie a wɔn ho yɛ tane na wɔafomfɔn no memenee nson a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho no. Na Farao nyanee, na ɔdae, na ɔsoo daeɛ bio. Na hwɛ, ayuo mmɛtem nson a ɛtoatoa soɔ na ɛyɛ refifiri wɔn nan korɔ so. Na hwɛ, Mmɛtem nson nkorowankorowa a apueeɛ mframa akusa no fifiri dii akyiri bae, na mmɛtem nkorowankorowa no memenee mmɛtem nson a ɛtoatoa soɔ na ayuo wɔ mu no. Na Farao nyanee, na hwɛ, ɛyɛ daeɛ. Na anɔpa no, ne honhom ho dwanee no, na ɔsoma maa wɔkɔfrɛfrɛɛ Misraim atwerɛfoɔ nyinaa ne ɛhɔ anyansafoɔ nyinaa, na Farao kaa ne daeɛ no kyerɛɛ wɔn. Nanso obiara antumi ankyerɛ Farao aseɛ. Ɛnna nsahyɛfoɔ mu panin no ka kyerɛɛ Farao sɛ, Mekae me mfomsoɔ nnɛ. Farao bo fuu ne nkoa na wɔde me ne paanootofoɔ panin no kɔtoo duam ankɔbeafoɔ panin fie no. Yɛsosoo daeɛ anadwo korɔ no ara, me ne no. Ɛsonsono yɛn dae a yɛsosoe ne ebiara nkyerɛaseɛ. Na Hebrini aberanteɛ bi a ɔyɛ ankɔbeafoɔ panin no akoa ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na yɛkeka kyerɛɛ no, na ɔkyerɛɛ yɛn daeɛ no ase sɛnea ebiara teɛ. Na sɛdeɛ ɔkyerɛɛ yɛn aseɛ no, saa ara na ɛbae. Wɔde me san kodii me dibea, na ɔno deɛ, wɔsɛnee no. Na Farao soma maa wɔkɔfrɛɛ Yosef, na wɔyɛɛ ntɛm yii no firii afiase hɔ. Na oyii, na ɔsakyeraa ne ntaadeɛ, na ɔbaa Farao anim. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ. Maso daeɛ, nso obiara nni hɔ a ɔtumi kyerɛ aseɛ, na wo na mate wo nka sɛ wote daeɛ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na Yosef buaa Farao sɛ. Enni me fam, na mmom Onyankopɔn na ɔmfa mmuaeɛ pa mma Farao. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Me dae mu no, hwɛ, na migyina asubɔnten no nsunoa. Na hwɛ, anantwi anson a wɔn ho tua wɔn ho na wɔn ho yɛ fɛ firi nsuo no mu ba bedidii wɔ wuram hɔ. Na hwɛ, anantwi anson foforɔ nso a wɔyɛ kasaa na wɔn ho yɛ tan yie, na wɔafomfɔn a menhunuu wɔn ho tan no so bi wɔ Misraim asase nyinaa so da dii wɔn akyiri bae. Na nantwi a wɔafomfɔn na wɔn ho yɛ tan no memenee kane anantwi nson a wɔadɔre no. Na woduruu wɔn yafunu mu no, obi anhunu sɛ wɔaduru wɔn yafunu mu, na wɔn ho da so yɛ tane sɛ kane no ara. Ɛnna minyaneeɛ, na mihunuu wɔ me daeɛ mu sɛ ayuo mmɛtem nson a ɛtoatoa soɔ na ɛyɛ refifiri nankorɔ so. Na hwɛ, mmɛtem nson a ahoa na ɛyɛ ntrantraa na apuei mframa ama no akusa dii akyire fifirii. Na mmɛtem ntrantraa no memenee mmɛtem nson a ɛyɛ no. Na maka makyerɛ atwerɛfoɔ no, nso obiara antumi ankyerɛ me aseɛ. Na Yosef ka kyerɛɛ Farao sɛ, Farao daeɛ no yɛ bafua. Onyankopɔn rekyerɛ Farao deɛ ɔrebɛyɔ. Anantwie pa nson no yɛ mfie nson, na mmɛtem nson pa nso yɛ mfie nson. Ɛyɛ daeɛ korɔ. Na anantwie nson a wɔafomfɔn a wɔn ho yɛ tane a wodii wɔn akyiri ka makyerɛ Farao. Deɛ Onyankopɔn rebɛyɛ no na ɔde akyerɛ Farao yi. Hwɛ, mfirinhyia nson reba a aduane bebree bɛba Misraim asase nyinaa soɔ. Na ɛno akyiri no, ɛkɔm bɛba mfirinhyia nson ama werɛ afiri aduane bebrebe no nyinaa wɔ Misraim asase so. Na ɛkɔm no bɛhye asase no. Na ɛkɔm a ebedi akyire no nti wɔrenhunu asase no so aduane bebrebe no bio, ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu bɛyɛ dendeenden. Na daeɛ no a ɛyɛɛ mmɔho mmienu maa Farao no ase ne sɛ, Onyankopɔn ahyɛ saa adeɛ no ampa, na Onyankopɔn rebɛyɛ no ntɛmntɛm. Na afei ma Farao nhwehwɛ onipa a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafoɔ mfa no nsi Misraim asase so. Na Farao nyɛ yei, Na onsisi asase no so ahwɛfoɔ, na wɔnnyegye Misraim asase so aduane so ntotosoɔ nnum nnum mfeɛ nson a aduane bebree wɔ mu no mu. Na ma wɔmmoaboa mfirinhyia pa a ɛrebɛba yi mu aduane nyinaa ano, na wɔmfa ayuo ngugu asan so sɛdeɛ Farao bɛhyɛ, na ɛnyɛ nkuro mu aduane, na wɔmfa nsie, na ayɛ aduane a wɔakora ama asase no de asie mfirinhyia nson kɔm a ɛbɛba Misraim asase soɔ no, na asase no ansɛe wɔ ɛkɔm no mu. Na asɛm no sɔɔ Farao ne ne nkoa nyinaa ani. Na Farao ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ. Yebetumi anya onipa bi a ɔte sɛ oyi a Nyankopɔn honhom wɔ ne mu yi anaa? Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ. Ɛnam sɛ Onyankopɔn de yei nyinaa akyerɛ woɔ yi, obiara nni hɔ a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafoɔ sɛ woɔ. Wobɛdi me fie so, na w'anom asɛm so na me man nyinaa bɛdie. Gye ahennwa nko so na mɛsene woɔ. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ. Hwɛ, mede wo masi Misraim asase nyinaa so. Na Farao yii nsɔano kaa firii ne nsa de hyɛɛ Yosef nsa, na ɔhyɛɛ no nwera pa atadeɛ, na ɔde sika atweaban too ne kɔn mu. Na ɔmaa no tenaa ne teaseɛnam a ɛtɔ so mmienu mu, na ɔteaam dii n'anim sɛ, Monkoto! Na ɔde no sii Misraim asase nyinaa so. Na Farao ka kyerɛɛ Yosef sɛ. Mene Farao, na obiara renkwatiw mma ne nsa anaa ne nan so wɔ Misraim asase nyinaa so. Na Farao frɛɛ Yosef Safnat-Panea, na ɔde On sɔfoɔ Potifera babaa Asnat maa no aware. Na Yosef firii adi kokyinii Misraim asase so. Na Yosef kogyinaa Misraimhene Farao anim no, na wadi mfirinhyia 30. Na Yosef firii Farao anim hɔ kokyinii Misraim asase nyinaa so. Na mmorosoɔ mfeɛ nson no mu no, asase no baa aduane pii maa no buu so. Na ɔboaboaa mfeɛ nson a ɛbaa Misraim asase soɔ no mu aduane nyinaa ano. Na ɔde aduane no siee nkuro no mu. Nkuro a atwa ahyia no mu aduane na ɔde siee nkuro no mu. Na Yosef boaboaa ayuo ano pii pa ara sɛ mpoano anwea de kɔsii sɛ wɔgyaee kan, ɛfiri sɛ na ɛnni ano. Na wɔwoo mmaa baanu maa Yosef ansa na ɛkɔm firinhyia no reduru. Wɔn na On sɔfoɔ Potifera ba Asnat wo maa no. Na Yosef too abakan no din Manase, ɛfiri sɛ ɔse, Onyankopɔn ama me werɛ afiri m'amanneɛ ne m'agya fie nyinaa. Na ɔtoo deɛ ɔtɔ so mmienu no din Efraim, ɛfiri sɛ ɔse, Onyankopɔn ama madɔ wɔ m'amanehunu asase yi so. Na mmoroso a ɛbaa Misraim asase so mfeɛ nson no to twae, na ɛkɔm mfeɛ nson no firii aseɛ bae sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Na ɛkɔm baa nsase nyinaa so, na Misraim asase nyinaa so deɛ, na aduane wɔ hɔ. Na ɛkɔm kaa Misraim asase nyinaa no, na ɔman no kɔsu kɔm kyerɛ Farao. Na Farao ka kyerɛɛ Misraim nyinaa sɛ, Monkɔ Yosef nkyɛn, deɛ ɔbɛka akyerɛ mo no, monyɔ. Na ɛkɔm no baa asase no so nyinaa. Na Yosef buebuee aduanekoradan no nyinaa, na ɔtɔn aburow maa Misrifoɔ no. Na ɛkɔm no mu yɛɛ den Misraim asase so. Na aman nyinaa baa Misraim bɛtɔɔ aduane wɔ Yosef nkyɛn, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase nyinaa so.